wo bomu atakwa aya amamla ani amamla kwaso wa ha za wo ba betie wo ha aha no aya amamla ani amane na wo hwa emo ani ra abre a anu oten we aya amamla ani amane kwaso wa ha za wo nya ba pia wo bomu atakwa central region fifi mantemu a we aya amane ani amamre no na kwaso sisi aya me kasa yi amamla ni amania kwaso ha we traditionally na ba pin wa ha ai fi ma tem anu oten sa wo ba pin wa ha anu oten
Central Region ano ayɛ den papa wei yɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛkɔ so ha ɛnyɛ easy koraa ɛnyɛ easy ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛkɔ so na ɛnyɛ easy koraa amammerɛ ne amanneɛ ɛkɔ so ha sɛ wonya meka yɛn sa ha yɛ Omua Tapa Central Region Fifi Mountain wei yɛ mosomfo soccer GA2 TV wei yɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛkɔ so ha ano ɔden
amammerɛ ne amane a ɛrekɔ